Prophet Kofi Oduro, mami bisa asante former catch us omole Ghana boss wana. Otunfu aka catch us ole Ghana boss wana. Ade asante fon kwa na ka kwa ba okrom ha no sei. Krom ha twi ni ben ene nka kwa ba wo a wo ye kwawu ni krampo mu krom. Mo nka kwa ba. Nti asante fo aka catch us omole Ghana boss wana a wo be kan sa Jimmy sem wei. Na mo enya church member bia wasole anopa edwale address semele kwa asole akoti enyankopon asem de abome bra na wabetena Prophet Kofi Oduro asole demu se den ti bra papa ben na obebo wiase wo yesa nipa we ya ukọ papa we asole ya bra papa ben na ukọ asole we ya ba bebo wiase. Now, any kind of dominance of some kind of ethnicity who wants to dominate all the time. Simple. You are not the only people who will always be receiving attention. More, there's some kind of dominance that comes with certain people that more than what nonsense is that. Hey, all in the name of religion. Kofi Oduro. You preach you Alabasta. Alabasta. And why then? All social media, you saw them more say. One tribe per se lord over all Ghanaians. Hey, sir. Now all acquire bani will back whatever no. The patcho Muma Kofi Oduro asante say. What are Santefoa where they were goofy big time. Nice GA. Nice GA. Yobusia, me say, asem we no, ne kano. Say one fan to be a die fito. Esan say, Prophet Kofi Oduro. Ono an ebeka say, ni maami awo ni say. Se o pese, wabra bo koso. O pese wabra bo ekoso a. Enkase nti asante da. Afie ba ne say. Like minim de ebe litiri. Na ono an kase wati bi ahwia. Wati bi ahwia pa. Na minim de I don't know. Minim de ha no. Minim say onye mintimi nka so yesofu bi because I say politics did ni tiri mama me hu say Kofi Oduro akwa asori say na de ma me preaching free Bible mu da every day okwa the esi o social media na obeka wase ontu ni na asori ma fo say munya adwuma da bia atemidie ne kwase akeka why eni ntiatie mu hunu na Kofi Oduro de to why Kofi Oduro why I didn't know say yes sir. You see, mama, a year into us, I test 1 month, and cabbage left twice and time to L. A year in tia, a year in one with them who be war in a 2 action. Be fire papa. Now, they say, Kwame Nkrumah tikeseɛ we are a fire. We also the Asante history sa twice. And before that, you could see the Kwame Nkrumah tikeseɛ at a 2 be man in you go to manage a pie, you go to Now, any kind of dominance of some kind of ethnicity who wants to dominate all the time. Simple. You are not the only people who will always be receiving attention. More, there's some kind of dominance that comes with certain people that more than what nonsense is that. Hey, all in the name of religion. Kofi Oduro. You preach you Alabasta. Alabasta. And why then? All social media, you saw them more say. One tribe per se lord over all Ghanaians. Hey, sir. Now all acquire bani will back whatever no. The patcho Muma Kofi Oduro asante say. What are Santefoa where they were goofy big time. Oh, Nana Samu. Yes. Meanwhile, we are Kwani fire Santefoa. So politics now we are your politics in patcho akwaba no asantefo e na de kobo wo me kobo kotoka international airport so what then fifre tilt gidi you know hwa person ni asantefo kono ya dey wutu asa Kwame na dawroma e na be preach wo ha no pa man krofo tie wo radio na nya bie na ka wo bie wo de
Ana abotre. Enya abotre. Oh, Ono so nya abotre. Adai. Enna akwa aba no pa cho asantefo nko na eka. So ko wuntintin efifi won de wanum a yenim no de be a. Adai. Akwa aba na asantefo nko na eka. A wo ha wani eti kasati asantefo no. The opportunity on the radio so no ye de ani. Akwa aba na asantefo na eka. Asantefo nko na eka. Wo kasa no wo ye kwawuni no wo nka bi. Do baby and some fun kwakwa. Hey. All in the name of religion. Ana se fun yin na bem. And some fun mem. Hey. And some fun mem. Ajebre. No. Okay, FM. Enya me sam na wo ka no eno ne asantefo na ade asi waso dem won. Akwa abale ne rekobo ho. Me ba cha akwa ababunu fo nka bi. Omuka. Akuapin fo nka bi. Omuka. Achim fo nka bi. Omuka. Klobo fo nka bi. Fantefo ka bi. Fantefo ka bi. Wo ye kwawuni. Kwafo ya asantefo. Eti chese die na eye wahiya wo ya. Wa satan wo bi fa ho bai. Mon kan kire no kan bi kire asantefo eso be ka bi a kire no. Won fra asante a won kwafo amon kan akwa aba. Kwafo ka. Fifre ti wa wani abeye. Asantefo ya ka kire say ye be lord over bi. Na se Asantefo no pese ye lord over all the people. Pa jo ya ka say ye be president na di mo fa me ye. Na bibi se o akwa ba. Ade ben so nsamfun no. Na wo the station na akasa so the akasa so Nigeria ni dia on. Ka bi kire ye be ka bi a kire. So for Kofi Oduro. Enya adwobre bia. Ade. Na akwa ba iba ye. Akwa aba ye asantefo na rekobo ho. Na me po me ka say in recent times ekukuru ye no still asantefo insist say ye mane mo wa me ye. Ye fa mo bai. O pa te ko ba alabasta ho. Te ko te akwa aba no. Fa ko ba alabasta ho. O pa te Kofi Oduro o pa te ko ba alabasta ho. Obi anso okurum ha o. Adai. Obi amana no so asantefo. Kan ye ne me pepa ne sesa obi lord over obi a ene ka ha hu pichie no ja ne ko bia alabasta radio. Okay, FM. Se ni bia nya bia na bia ne ko bia. 0.7. Adai. Say asantefo ne pese lord over all yi. Yasraw. Ye ka bi. Ye je be ka bi a kire wo. Aha, so Kwame Nkrumah tikeseɛ na akotie. Emi de se watimi ehu ne ntema ya fire no even though eyi ne koso ye ba beka eyi ho asem but say fire no. No, ye de ne to ba bi also da. It's as ye hu say this time around no or you interested in trend. A chance say adwuma na Nyankopɔn de ahye ne nsa so me. Waka na dwen akye na emi de se waka na dwen akye ne waka nyansa se wa me tie nkwasiafo mu ni trebia da bi. Waka nyansa to ni trim. On nenim de wono no ma ne hu fifire bebrebe saa. Da bɛn obi bɛka sɛ asante pɛ sɛ over menim me se da bia de ntia na meka nipa ni bi wɔ mo magyimia ma wodwen wo a wonte ase ubusa ne sɛ wo sɛ asante respect other tribe omu tribe aka na ubusa ne sɛ den na ɛde pote na asante yɛ ya ɔni bu other tribe ne ntia obia ne obeti otimi ka bi ɛya ne gyimia na yɛ den wo sɛ obi disrespect wo ɛdeɛ na ɔyɛ de disrespect wo so wontimi nka ɛya na mo gyimia na ɛne yɛ ka kyerɛ mo sɛ monto mo kasa ne mu ana ɛyɛ mo gyimi too much when asoma there's no way and as obi atimi approve say asante ayi say da ɛyɛ mo gyimi na ɛyɛ enuanom bi so abɛfire Kofi Oduro pa yɛntim Prophet Kofi Oduro mami bisa asantefo ma ka kire so mo le Ghana aboso ana otumfu aka kire so le Ghana aboso ana
Ade asantefo nko a na eka akwa aba wo kurom ha no sei kurom ha twini ben ene nka akwa aba wo a wo ye kwa wuni kura mpo mu kurom mo nka akwa aba nti asantefo aka kyerɛ so mo le yi Ghana boso ana a wo be kan sa jimi sem wei na mo nya church member bia wasɔle anopa edwale address se mele kwa asɔle akotie Nyankopɔn asɛm de abɔ me bra na wabɛtena prophet Kofi Oduro asɔle demu se den ti bra papa ben na wo be bɔ wiase wo yɛ sa nipa we ya wo kɔ papa we asɔle a bra papa ben na wo kɔ asɔle we aba be bɔ wiase bra papa ben na wo kɔ sa asɔle we aba na wabe bɔ wiase if say asɔle na wo kɔ tenem no yɛn kan yansasɛm bia de bia o de na asɔle de ma dane politics asɛm ba ko kan ya face besi nne men tie ne preaching bia mu kura ne se obitimi be ka kyerɛ se yenya botrema ayi mahama no 16 regions kwase asɛm ɛyɛ nanado na de regions ni bi kura kan wo na edu 16 tama nanado te so no de na 2 villages wo Nyankopɔn betu ya mu nyina moka se mo ndwene oman ne ho na mo yefunu na mo dwene mo ya asɔfo a mo nim nyansa hwɛ se na wo Kofi Oduro betwetwen wo kon ho ntini be kan LGBT ho asɛm wo krom ha se na wo twen wo kon ho ntini betena yeah, Jimmy. Oh, my son, tini, nyina, solid. Be kan LGBT ke wan sem wo krom ha no ma na wan. Mo. Eh, radio kazuli timpen fun ye ti wo krom ha no ma wo be kan sem en sesa wo ka mo de mo nya botere. Nsole ni bebre wo krom ha ye be gu ni nyina ye be tese ye be tu ni ye be bubu egu ankasa. Mo de mo nya botere ma ye wo krom ha. This week there. One funny one in crowd. Why lucky say a year in just attention I divided. Ko better ne kakanka. Would you know why I want to ask? We a cousin. We a cousin. Ebusia. Na otwi die Kofi Oduro ne de mo abeti adi ni disano. One sa ya atiti bi na asa yi ni nti ateso ma na still na wo so oje ti ne yetoto bono. Nyansa be ne wo. Da be no bi ba say na epese agi. Da be e bi kwan simple da. Ebusia comment section wo so betimi a kire wa adwin say Kofi Oduro wa say dodo. Ai na feel che wadwen ne ye bobo wo comment section ni hia wo na ya ka yadwen ai me de so bia so afaya bia me ne wo se do ye do mo ase me da so hwe bi makra oka se bra ye pre independence no na asantefo no kan ho ampa ne ye kan ho if you say Asante Second Republic no was 1935 Asante Republic ne ba ye ho na ye sare lanche the Asante flag enti enokore ni ye kan ho because na Asante edene ho enti wo mo be se yemfa Asante no Asante abakotem no Kwame mpacho nye obi entimi rewrite there be ultimate rewrite there be Asante nya Republican state in 1935 90 years ni enu kwa ye ma kwa se on ye wi a ye nye wo aha Asante mine e go beyond Kumasi go beyond Asante region and borders of Ghana aha because you see me America say me yan kwasa this year a me chi efri agora etimi asene ni o ya sene ni enti the fact that me chi nkwansa ana me prim kwansa enti a me na okate enkire se me nye tantini we enti etoda obi timi ka say oh na na Asante oka Asante fo a me e fi se je Kumasi nko a there be me pa jo tio bodo bono your mind because bono timi your mind I two cotton. Every ya him kro ni ebetena eho okay ene eho na ba be ye Asante mine abeka Asante mine no enti ya Asante sem no a ye ka ho asem ma fo ntia tie no Asante your mind no sa to be ne tie Asante tio bodom ka ho e da owi brekum ka ho yes dia ya nkwanta ne de ke ka ho ni na ka ho Asante ni ka ho sampa e ka ho etra Asante hina ta se kra na etin kwanza kodubupe wow